eye joda ukwada ene fie da bia na ene fie dey ebre no ason esi Ohene ene Ayisha Ibrahim ena womo ede eba esi machien ya me de that is saying nyame Adom ye ho yare ayo afisha panso abranze na etiaze Ayisha machien ya enua that is saying nyame Adom me ho ye oh me ya me de on kan we aya jagri anka obebiri mu na so na okan da bi on kan me bi o kan me dofo do say ya me de ana njo kan o da bi esi wan kan me kan ya me de njo kan me kan me dofo ndi anka de o ya wotamfo Unim abina kakra me mesre wo mre na makane se na no ne ye kirekire kruni sɛdeɛ kano ne ade no ye kan se amasama enye osaman bi ama bi wu ye saman etinye bi eni ho ne mu obi aboayen obi a kyerɛ adwen kakra se ye obi a ne ye frɛ no amasa ni amasa ona ye ne man ana se ona ye ne kuro adwen ye toatoa ye dana se bebre ni amasaman ti ye kano amasa eman ntene ye kano de saa ne kano ne mo na ye kira se makwa wie se amansan man obi atimi betina ho bi obi se enye saa ne mo nipa ba ko bi ane efre na amasa ono kwotitire o se danso kwotitire ye se danso man no mo ne ade ye na se bebre ye da se ene na esi ye beto so abusua ene honton Ayisha ehwe midin asemi yo mobo jam obi yo mobo hoya ayiwa o wawre ade wayde se de na otu obo sama no ho krai mobo mi hu na me ra ho ne ho yo mobo ana se wayde se ne wayete wo no wayde se waye mobo enu podi oni ni nua be ma se na sam na kan wan kan yo se ne ho ye ne mobo ne ho ye no mobo ye kan sa ne ho ye mobo ye kan sa de bi ye kan sa ni mu ye me mobo nye papa ne ho ye me mobo nye papa na de ye mobo ana se oye me mobo na de ye me mobo ana se oye me mobo ene ya shiti na che primary school ni adina ye de anyi no ani mu ye mobo no enye akan yo ne ho ye me mobo na bi enye akan na de ye mobo ana se oye me mobo mienu oni ni nua ayo asam de jirom ko kan ne mum no yes e de adisua bia bre ene ayo okay nti obehwe se bia na de me mobo na bia situation bi owo mu na wo de kan nsa ana se oye me mobo mi mmua na oye me mobo then se ne condition wo mu nti ana se nia o kan krapo no oye me mobo nim nia o kan ana se ni condition nti no na se me ye mobo okay yeah na se me ye mobo na se me ye mobo me ye na doye okay ena oye me mobo mi mmua no kra na emum ne ho ye me mobo ne ni mu ye me mobo enya kan papa ya tiesi ani ayiwa wo ye me mobo yada siesi yada si oye na adwa etwam no ye hyase ehwe abusua a omanfo bo ene enton a eka ho ya hwe kwakwa de before ya hwe okraman a ejatua na no go ne ade obi ababi se bio obi o na ekona ana e kan say ekona de na chese okọ omemu anye kan buffalo say Europe ni America am kan buffalo aboa nantwi ni nua owo nwura mu na wo hwe a ekona no kwasem ni atotebo ni matotebo a aboa bia ne nan mu paisi odwan aponche no mu ne ade okay one we sire titiru one we sire be te say 80-90% enam no mu ne ade nya de woni je ho onko chiri obi ba nwe na mu mesire a nyankopon aye afiri asem ni ho ekona eye won a wom gidi se wom free buffalo ana se buffalo mu ne bae na se ni pei atetifo ene wom mpanimfo edi kan ye bobia ne ye kan asante jima adanse afi ye kan wom suban a wom ye nukwaredifo honesty ye kan wom suban a wom ye upright krojin esre no bawie onkonko chi obi banwe
wɔn yɛ nipa bi a wɔn ho anya ahomete sɛ nantwie wɔ hɔ sɛ wanka no paa nhyɛ no abufuo a ɔnha wadwen na kyerɛ sɛ ɛkɔɔ na no aseɛ no wɔn fa kɛseɛ ɛwɔ adanse ɛne asante baabi ogua ɛyɛ Cape Coast ɛkɔɔ na fɔ ne kupie wɔ bisa foforɔ okay ɛna ɔyɔkɔ soso ɛna kyerɛ sɛ nsakyerɛ sharp contrast oba ayokofoɔ na abo akroma falcon it means a falcon akroma ɛne wɔn ntɔn anaasɛ wɔn ahyɛnso deɛ akroma so ban design ne yɔnko anoma ato kosua no akɔtam akɔma ne bɛdi asesa ɔkye akokɔ ba ɔbɛfa na akokɔ ba mpo akokɔ maame na akro tumeche no sɛ ni munye duru bebree ɔbɛkye no saa medwen sɛ nketwa no pɛ sɛ ni munye duru bebree no ayi obodima kyerɛ na nti no na kyɛ sɛ ayokofoɔ no yɛ nipa a wɔmani so ɔhyeɛ wɔn yɛ akokoduro ɛna statesmanship wɔn yɛ leaders na wonim Ghana ha yɛka ayokofoɔ a asante hene na edi kan Edinbra tumi bravery ni akokoduro Edinbra yɛka ayokofoɔ asante hene kokofu hene dwaben hene Eastern region kofoɔ dua hene wɔn nyinaa firi abusua baako mu wɔn ahyɛnso deɛ ɛne akroma ɛwɔ abusua bɛyɛ mu akroma wɔ ɔkɔdeɛ eagle abusua mu predators birds of prey yɛ ɔbɛsɔ saa akroma tumi bisa foforɔ bio ɛna agona wɔ hunu yɛka agona na yɛka aboa ako parrot anotewa eloquence kasa wotum sɛ ɛho te ɛna wɔn yɛ good managers wohwɛ ako ɛnyɛ aduane papa biara na odie nso hwɛ ne ho fɛfɛfɛfɛfɛfɛ wɔn nim ɔkwan a wɔn fa so de toto wɔn nneɛma yie ɔkasa frenchim akyiame papafoɔ ɛne nipa wɔn tumi toto nneɛma ne adeɛ nyinaa ɔbɛhwɛ n'afa kɛseɛ ɛyɛ agonafoɔ a wɔn ahyɛnsodeɛ anaasɛ ntɔn no ɛyɛ ako na yɛhwɛ wɔn di kan a na boa mpɔnsɛm na kyerɛ sɛ wadu de nkyira yɛhwɛ wɔn di kan a nipa bi te sɛ tafo hene nkawe hene fɔmɛsua hene ne adeɛ ne wɔn ne sɛ abusua nyinaa ne adeɛ ne wɔhwɛ a wɔn ni one region bɔhwɛ ne bi wɔ asante ebi wɔ central region ebi wɔ apue mantam no ne ade na emom no abusua no ɛne wɔn suban ɛne wɔn ahyɛnso deɛ anaasɛ yɛ ntɔn no deɛ ɛnsesa okay ɛne aka last one asɛkyiri wohwɛ akroma na wohwɛ ɛkoɔ buffalo na wokɔhwɛ sɛ obi ɛntɔn ɛyɛ aboa opeta ahwɛ a wobɛka sɛ ɛne ɔmo deɛ ɛnyɛ koraa asɛkyirifoɔ ɔmo ntɔn anaa ɔmo ahyɛnso deɛ ɛyɛ aboa opete okay answer now is better so no is it a pete and a pete me gidi say makan kuapem kakra say minchi firi kuapem asante for kind of pete fa cheme ni nyina ye kasa kokosachi na pete de say ye goro no ho say ne ho nte ne ade bia no si bo ne ho ade papa abojo cherry eni say nani mmiri obi ade na nampedu na oto nwom no say abokosachi say obedidi sumuna so na obi amfa nkɔka no ho asɛm sɛ ɔbɛsrɛ ma deɛ bɛpɛ besia o me hɔ eti asɛkyirifoɔ yɛ nipa bi a wɔn wɔ ahobraseɛ wɔn wɔ abodwo kyɛre wɔn nkontɔkwa by heart yɛka wɔn ana akrokyerɛ hene asante na yɛka amansi asante ɛnom ne adeɛ sɛ asɛkyirini etia no yɔnko a ɔsɛ ya amoakade amoakade for brebia beta amoakade amanasa ya amoakade na kyerɛ sɛ asɛkyirifoɔ ɛna ahyia edin ebra ɛnɛ na ayɛ ani ɛyira kakra na emom no wɔn nyinaa danso ohu asonani a asonani anasa asona busua nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛdɔso wɔ mu kyɛn sɛ ɛwɔ abɔnten ohu agona adekorɔ na ohu bretio ne nyinara edin bra etiriwe no ɛbɛwɔ internet no so obi biara ɔpɛ sɛ ɔtɔ ne bo ase na kokotie ɔwɔ asɛmbisa anasa adwenkyerɛ bi a
ɔde ba yɛbɛkenkan ne nyinaa akyɛ mu bi anya bi meda se esi Ohene sɛdeɛ yɛka no nie ɛne Ayisha Ibrahim ɛna ɔmode abra